Amaye Monanasi Ananadio Musramini Oye Wamayenya Anadi Yefau Anadi Monanasi Ananadio Yes, Rabbi Dianaji. What do you want? What did he so good? Yes, Radio. To say, with the Manubaka, Bakasa, Eradi, Oyadio, Sadi, Anitiana, Nana Payana G, Sayadi, and women in Pachia, made the Manubaka, Anadi, Eradi, Sadi, Chimio. Everybody want to no. Yadi Alobaka, Sadi, Aditi, Anadio, Anaji, Anobaka, Anaji, Waya, Medemano, Yanobaka, Sadi, Aliti, Ananadio, I don't know me why you
Dania Yama Kisoni Olayas. Of Rosalina Muyat Dania Yama. The Pajama didn't follow a year near Doye. The Humo Brother Yamuyati. And I mean, no Yana Sotias. Sata Chamada Yamatiamo. Yamotadi and Mofusania. I have told you Mobro. I am the Bayana Nayana Sanya Minoya. Etiasana Yarajato. And my Pajama is solid in company. David says, I never did the way Mama is your car. And the prince I never did the way Mama. Back up the Yapaya Sulapo. I can't even say to me, sorry, and so down in the two me so. He was solid in the outside and walked in the so. I should not know one in the way. I can't associate. Can we have the way I did say? Can I want to say again? When you and your Toya, what you're doing, I don't know, say, never I can't know I am not to more. I am not to more. I am not to more. And then quite your support. What if you somebody? You're body in Namo. Why you have to supply your more? You're body in Namo. From who you're more. You don't say I am on my answer. I am not so I am not John. You're never yes. You're Pajanity. I am sunny in Brooklyn. Hey, continue in our public. What's your sin for Jesus? Walk out for Jesus. Your Bible flow. Your human brother. Your mama. So me and I would hear. Manosa. As I could do. No, me. Everybody, Nanimu, everybody, Muna, watching now. And do you? Oh, you know, Nanimu, and do you could to know? Mama, you was sending me so. I don't know what you're summoned
no to me ankrano etimi no me no yesu kunim defo o hamya mane ya damu bia no ye nyankopo aka wo mi na mudia ye chidie ne ya sam na cha yense ya hawne ne abami etimi aka ya so esa se wodi kunim asani ame so ye nyankopo no o ya kunim bi be kunim bi woni asafa di yesu wodi kunim aye hallelujah hallelujah Yesu Christani pasi dia na rati tumeni Kristo doimu adi kun mama yana hallelujah ayami adi kunima hallelujah Yesu Christani adi kun mama yana hallelujah hallelujah Yesu Christani kunimo hallelujah Yesu Christani badi kun mama yeno hallelujah oya medi kun mama di hallelujah Yesu badi kun mama yeno wadi kun mo sanya no so moye na na duya hallelujah oye Jesus Christani eti saye jai wachira na na duya obia titi ya titi nyanko ponya safarade hallelujah to say ja obiara ni mo Yesu Kristo titi nyami oh ayini yeda wase yaba hallelujah to say ja na tia oh Yesu obiara ni wo Anadi sanye jai wachira obiara niwo obayese titi yami one titi nyakopo yes Lord ebade one titi nyakopo my God nanu wu wachi na sasoro wo sorry for wo mo ba you know what you say my wadi kunmama ye anyumba sama ya sinkunim difwa ye bia ya no kanse ni munyam kawudi tumi nyina ya wasa forward wodi ya ananyum na ya de ni munyam se ama wo wadi kunmama ye una tumi ani ni munyam e kunim dia ni shiro nyina ya wodi ya ya ma wo mo so ma ya nkwa ye shira wodi se wa sha ya nkra so ma ya nwa masam wuti dada ya aya seda fodie ne o maye de ma wo ya free ya kra mu ne ya munyina esira wodi won kwaje so nkwa wodi age ye ani munyam kawo awtifu nyina nka amen praise God hallelujah ba won samba koma awurade ene ya peja awurade din aye awurade kese ba bibia wo bia nyame hira wo se wo hwe ye na wutie ye ewo sida awasone ebre ansa na ye bejemu ediama onyame nipa ya papa awurade akoa onyame somafo a wafre na wieye bremu wama ne tumi ene ahoden na awurade de ne ye adwuma da bia mekase wonipa bia wonsam ene unyuma ena me yehu sede wisitie your works and your words enti ensam afiri wanu mu ba no se awurade nyankopon asam enam wanum so ba ensankyerani di akire sane Yesu Kristo ba bi o ka asam no ensankyerani edi akire entebre yi mu no ye bekọ ne yakotie wona awurade nam sida awaso aye bi ama wo mo adansi ahodo a ono so de bre awurade ma won so so won awurade basa won awurade animonyam na me hye obo se ba bi wo bia no so no won so na awurade nam so be hira ansa na kra na onyame akoa abam no yenkotie adanse no MCR Papa, good evening. Papa, I'm back to my dance and say,
na my grandmother yare ontimi yonso ayaje na to hospital 6 months ni nti maame besra me ena okoma ni so ni ba ko so kwa onfa mame nana no no to say eyokodru ya no no di nsuo no ema no to so no me be 20 minutes time no or friend ka chen sa jonso de no peso jonso no sa o ma show rubber o si da bi meti sa jonso de meti yi rubber no na ko friend nurse fo ne ba ye no be yi rubber na o mo de ade si o ma na ma mi na etimi aso efikete so a jonso wada was 6 months jonso a won ti menyo so nti jonso ne ba kumpa a won ti mpo jonso ne ba na so na musu na wishira so na de koma no no ono akasa ti se jonso dem enne nyame na monso ama maame na timi ajonso me yi na fi hospital ko fi and the other no me brother baako ono monsa na no class 3 wa no monsa na che obi anim de ha no nti ono monsa no nti yes we started see day na me chiro ni din e de she TV nanim tina na me friend me madam bisa no say bra ho te say oda so no monsa se dabi say di wa chai a ono akasa eye na chuma na bio me operation timi ya me ya na ese mi wia be hye me mfe me bampo no me timi po mfane po na amanu fo me timi nya hwe na me de nsuo na wo hyira so ni bi ahohoro me yam no be be etwa aye no esi saa bre me nti hwe bio efi November no ebesi saa bre nti ya obia biem ti me kase sida asofo nyina papa nyankopa won shramo na to no omamu mo amen Papa ahemuna chinyame ya nwade bia papa ye be start abompa na bobe 4:30 na minute papa me hu se me koma ebo me pele afa na eye me ya atons na ma ye dududu te hona me sori betena kunwa me sori free bedroom mo betena ho se be starting pipe bontine betena ho ana me so me bobo mpa ekusita me start ye na wo kan Psalm 35 verse 5 eye mfa ye ho to rade so ne rade na no beye nti me ka che rade se yare bie le pese be chi me pofum bia me to nya me so nya me nye no wonsa me yare no ma hodin papa ye bompa ye bibia e tie preach ye bibia wi en papa ade na ye boko kuma na befom na ma fra ma adanse die so mebri nsuo no me de aye ne ma mebri ama me papa na me ko no fi me kwansa papa na me ka cho se me ne no etena ha bompa ye ni bi papa ni na otwe wa mbo biem besi na ache kura wa mbo biem so papa se ntokwa no ne me ko wo hawo ne ma asem papa de titime so me ne papa se nyame adom abefom se nyame ajame ha wonyina me nyame se nyame obeye de nsuo no se de na me sugar no na 27 no ne sugar na ba normal na kura de papa me wo 54 intra sisida de me se nsuo no ya nwade ama me na mpese me mfre eni adanse ma fra me nsanka das amenka ho Yesu dimutin amen Sido nyame de Awurade ase onia wayɛ ma me bromadwempo ene mente ase so mente apo so no Awurade na sam yare papa nsuo ka fa si TV so no so na boa me papa asana tumi gidie mu den me ani ka mentim nsoro ne me mompaye me am koda na nka mada timi soro bompaye anopa mo ba me ginim nwura mo ba me ginim me to me presby ni pa me wo Ghana ne me ko presby amye player group ni Zin paibo pande, ibedo ni nyina tonsuo me kasa free bedroom no papa me kasa free. Ibedo me nyina tonsuo. Nso nenem sida nyame su ntino. Nemia mitumi sora no pomache ebompaye. Mitumi gina anwumere se bo anwumere se bo mpone ya me so me mpone ye. Papa, wonu wabofo nyina nyame ka mo ho no mmom ho ban. Onyam kese se yenso se wapa sompa manye meso ban tibet gina me naso a me aka se me di ma me ho di ma me ma metimi gina bompa ye papa nyame won ka ho me da wase amen Praise God.
anadwofan hye Nyankopɔn animuonyam da Awurade ase wɔ adekɛse Awurade ayi ɛkasa firi adua nkwanta ɛfrɛ no nsia meba ɛfrɛ no Afrek ɔkɔ school Cape Coast University owie bɛsɛ fie bɛyɛ nkron ɛkɔduni akora na ɛnyɛ certificate nti ama adwuma so onya bi nyɛ yɛtete wo ho bɔ mpaeɛ ɛnyame adom ɛfiri last year 2024 ɛna mehyɛ aseɛ bɔ mpaeɛ na afei mede me ho wura sida mpaebɔ no eti 2025 yi ɛkɔ na wie no na yɛbɛhu sɛ sukuu no afrɛ akora no ɛbusan sɛ onya no certificate a ɔpɛ ɛna ɔsɛ ɛno nti na ɔkɔ sukuu no nti wɔpɛ na ɛbaeɛ ne sɛ ɛfrɛ no sɛ ɔmmra sukuu mu hɔ nti mema ne kɔe sɛ ɔnkɔhwɛ sɛ ɛnokorɛ afei mede me ho wura sida mpaebɔ mu ɛyɛ anadwo nɔnkron ɛkɔsi nondudeɛ afei anɔpa ɛnso sompa first service ɛnso mede me ho wura ne mmienu nyinaa mu bɔ mpaeɛ srɛ sɛ Awurade nhyɛ ne ho animuonyam wɔ akora yi ho nipa 91 no a yɛfrɛ wɔn saa na wɔn kɔɛ no akora no yɛka kyerɛ wɔn so yɛbɛyɛ wɔn nsɔhwɛ yɛma no twerɛ sɔhwɛ no mmiɛnsa no ne yɛdi kan onya A na ɛtɔ so mmienu onya B+ na ɛtɔ so mmiɛnsa onya B+ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ ne asafo Awurade ayɛ ɛne sɛ baabi a ne yɛni nna ne yɛni nyina ne yɛnim sɛ bɛba no afei deɛ akora no ne nsa aka ne certificate wei Awurade na ayɛ sɛ nyɛ Awurade a ɛbɛyɛ dɛn na asi Awurade ahyɛ ne ho animuonyam ɛnɛ Afrɛ kuta certificate wɔ Yesu din no ɛna meka hyɛ Awurade animuonyam Nyame nhyira wo Bishop ɔne team no amen. Sida for Christ Achomede Andrews Ayagre mekasa free inchi Western North Region me wadan saidi mba ho bese August edition me ba mpabo meri to wanim se me yire se de pese conceive na ayeden ma no meri to papa ni obo mpa ma me se Nyame ayadom Sida Yankopon wa boye me yire oye 4 months pregnant ntina me ye voice music my papa so say Sida Yankopon aye mani that's it amen. Praise God, oh, hallelujah. Bishop, na me wo adansi de kakra Bishop me person bi di. Na so ye ya anapaso ana nwumre na ebie lines na meye mintimi nwuram na se man kan so ama Bishop wante ama wa hu se Nyame adwuma no ekoso a ha minti na wie ma yesa audio yi se me mfom kwan de a ene wada Roma. Ye tene se Bishop me ye obi a mani ha me because of yes me wo glaucoma ti edam nko anamo efie di ho nko anam timinante me pia mani so nyina aye me tum ayesi asa de ebo esi mani so nti ama me nante ho odem ma me nti bebo so mi ni dadam na aja remote no ya na da me nchen na chese ne de metimi mia so timi mia na ekoto baby afi mete se ese sumpa service first service okay me mintie bi timi tie wa na koye se afi na utie fofora fansuo esi TV no me de bi ekusi ho ti wie no bible so mi ni de anwumre anopa me ne mo a timi wie a nsuo ya na me de hohoro mani so me de bi hohoro me honam betri me de bi kura gu nsum dwale me nom sa mani no da me hu hwe ya mitumi se eye kakra enye pi nenso ensankyane kakra me hu no ama manya gidie se me di adanse ehye Awurade animuonyam aso de me ka no me mintimi nwuram nti na mafasa akwan we so eka nti me pa abo nyina ne se Nyame nipa onyame be ma ne nsa so na nka esum adu mani no wisi ukwa beka se wisi wani so nyina betumi akọ am so ka metumi aba Sida efie ho na kama be di adanse nti we de emu nketo yi na me de ma we nti ka me mpa bom na Nyame enye ese nsuo no eye adwuma ma me papa me hu hwe besise no eye de American that was be on Bishop na mitimi na enapa there be se me that 12 o'clock okra acha 1 o'clock mani beti nsuo ya me numbi me koda na masa de bi asasa me ho Bishop free bear na otwe me ensani se me to ho a anopa service no kula bi a mitimi atemani a ebi wa na 520 ebi 515 nti we ya de a Nyame ayama me a me pese me dan di ma amasenyi na ti nti Bishop wada Roma Nyame egusu ye binti monkoso anka me mpabo me das Sida for Christ ne enam kompai boti ama me sunde mitimi kwa sore first na me kwa sore but enam kompai bo no mo chira mo chechire enti ama ne me sun mitimi kwa sore se me le me wakodon asafo a friend infanting gate I say me no mo ne sun but mo so there any time in day anopa awia made a change na
mene mo anesom nyame nka ho sesi da wotentre na na ye so ye ogefo o di mu nyame mo ho ban na na mu nti no ma bia me ye bia ne batimi agyae nyame nka ho no nso den da ne da wo kan nyame asema kire ya wotentre ye e ma ne ya ne na ye ni na so kwase betima kwa so ne ye ni etimi kobi nyame hye wani mu nyam no nso den no nyo kase ofo mfrado mu nkwadon mu amen. Mipacho, good evening. Sida awa nie, Sida awa. Mipacho, mi dindi kwabna. Mikasa fi Germany. Media mipacho, media me ba Germany be se April no menya 1 year. Na die tie ne se one time me hwe Facebook. Me Facebook no na me ko hu Sida awa na papa Albert, sofo Albert obo mpae na me se me TV. Me na mo problem nya ne se me ba 10 months. Me nam shop kra me twahwe more than epilepsy. Ni abrofo na be fame. Abrofo no be fame no me ko cranking house. Ono me ko cranking house. Obi anim say saa yare no. Me hwe sofo na mnya gidi o sinsu mi disinsu so. Na me yeye. Ti me yeye no. Na mnya gidi 10 months in me nya adwuma da. Na me fa sofo no bra na sofo din komo. Me sofo din komo na me kase nyame adum nyam. Kwankyere o ye ma me hu bie me ye adwuma. Nya 5 hours ame ye abrofo no ma adwuma mo. Ti Sida awa adanse na me die. Ade papa Yankopon na papa so aya ma me madanse no anka me de na mani kura na adwuma so mani da se me ho beto me no na me de ba ye batene nyame adaro ma me ye adwuma wi am no kase makọ adwuma ma pon a me nam kwan so a me kofie ade Yankopon nam Sida wo so aya ma me de bebrebe me se nyame na ohwe me so no ha na sun ya onya ba samo no sa nyame no me sun gunu so ama wotie me mpaibo amenne me ho atome masanya adwumaye papa me da wase nyame hye nyame man kwatente me da so me so madanse no kasa fi Germany bye bye. Enyame aye de edoso pa nsuo hi a ye di si so yi ma me yare anadwo asenye nsuo hi ne a ne nyame a nko firim nsuo ne nchine ye di si TV nsuo de ye adwuma pa obia mfansi so ebo na nsuo bia ntie na Sida Nyankopon de me de fema gift me kasa franco nti Sida nsuo de eboa pa eboa tambia me yare anadwo ana bibi tumi bana me di kana ba bibia na me beka bia ye adwuma ti me ka che tiefo bia mfa fide nto sompa Sida for Christ. De nyame aye ni o. Asa me sonda ye bi, o ma ye fast na chi me sonda ye se, medua bodie num. Na bodie num ni nyina bo ma hane. Na bodie num na hane ye no. Ni nyina so kokọ asim. Enti me ho ano bi bebo mama ne sa. Nsara obode na wadua wodan na chi no. Ni nyina hane. Ni nyina so anyini amna bre makokọ asim. Ampa me sorry da ye no me ko na bodie num ni nyina hane. Ama ni nyina so anyini makokọ asi ni nyina mu. Enti me bae asem kohwe bae na na mbebo mpa ye Sida nyame de mahuni enti papa ewo mu ni hire ewo mu no ma ne mra bone nso ewo mu nyina me pagu na me boss ampaye nti ye we wi anopa na me frɛ na pastor nketo ani ba ko fae na me yi kire no no ne me bɔ mpaye se hire ewo mu bia nyame mfa mra na bone ewo mu so nyame empangu ma me pastor nim de nyame ahase ye emu ana Stephanie nya take ya wokoye me wo ho na papa ne ka se keto ano so o JSS1 wode ne be kɔ board ye de keto ano so akoto board na wonim da me de pictures ne ba Sida no e ba de otoso miensa bema wa we school 7 years onko school ya ye bia wo se wonko se adwuma bi na ebenya na ebefre na wo se wonye ono betena computer achi pastor na wo se bra me bra ni aware a menya ni ohawo ni yare a menamu nti ono de ma ye monya me din kura ti ya ba me ye ya wanfa picture na ama me ye koduru ya na obosi enko print pictures no ubusa wo ba na wo te computer na chi oni beka menene ku ya ma boy ni ka se ye nya ma me no mu se ye omutu anomo wo nyame mu ma yanya enkanya ni safe ni ye shasi a ye brei na odi o ma me atukwan na wo se fa no picture keke wo ba ne ham ya ba wa na wa wo so fa picture bia ma me na on de nyame bia ni wo ti me ba na me ma ketewa no e draw picture te se wono ne tintin ne kese bia te se wono no kala ye na me di kan pictures no ho bompa ya na me di egu TV nanim na me di sa toy na di kan ato soro na me di o mo maka egu ase pastor onim de nyame aye obi a wo se won ko school wonye bibia wa ban adwuma bia mu no me wo ho be last week Friday na papa say na danfo bi say wanya aviation na Ghana gas na petroleum wo mo ho wei enti ye benya sika wo be ko training 9 months pastor wonim de nyame be ye ka ya wo so be ko pastor de na wotwe mo ye niema ni nyina menne te bi ya meka training na wa pake ne niema mo kokofo dua mo ko training no na me hwedie Sida nyame ya 7 years ni akola wie school a won ko school wo se won ko se menya custom mpo a wo se won ko police a wo se won ko bibia benya bia be fre ni bia wo se won ko bi pa no po wo se won fa nkyere wo bia so wo twa ye se won twa ase
sei na wotwe pa si da nyame ama abofra yi atutu mrika so obekọ emo ya tuatua bibia ma adomfo adomme ama netted abofra ne kọ na meka cho se bi pesika kokrom ma frɛ ma yesa menya me fra na ma frɛ ma yi boys no ma bompa ya ama me wunya ma ye voice message bi ama netted na abofra ne tu ye na meti kɔ a me bra police ni bi wo police headquarters ne driver afrɛ me se ne papa se me mra me nkyɛn pa se obaye a wokuta envelope se menje na me fa nkokrom netted na me hwe se de bode na abre no enum no sese mienu kɔ ama be man so kɔ ama na ye miensa aka panyini pa ne na chiri ba no ono so ne visa yesi this week nti me hwe de nyame be ye no so saka pasa na me hwe de si da nyame aye ahomachi anwumre na ahomachi so ba ye na me gina mu abofo no masori akodware twetwe me se ma betena ho sa enye kwa de si da nyame aye ni o me yare no podi de na nkyɛn eva na ne nyina akɔva no podi na nkyɛn o anu achi no sankyerane ne awonwade a me nyame aye oti dance ye a bompa ye ma no mame ye fe ni Evans amoa kwa na nyame nka no ho si da nyame nka no ho wonti bi nkosua de ani ndwa na ye mfa na dwuma yi mu na me nase ye na me na wase me na wonyankopɔn ase si da nyame yi me da wase o. Praise the Lord. So for me pacho ya frame ya brefi me kase free aprade. Ada na me ba jale emumle bi na me frɛ o bompa ye maame. Ana wo say me so me de nsuo water si ho a o bompa ye bi a wo hira so na ase me mani binom ye na bompa ye gu so. Me inhira kanya me ba ne ho ato ti me kan we ya hye nyame din ani mo nyam. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Pastor me the victories. Kasa peketa krache. Me the madam say na eberede. Ko training kakra. Every training me be yare pa. Na yare no no. Mr. T say me join ni sida a ewo soba. Nyame adom. Ensu no ene nchene no nyame adom. E stomach ulcer very severe and terminal nyame adom. Pains na me feel no. Sisi nyame adom ni nyina aba fom. Me pacho vitamins ni na me ba de precious adane me fredi no adanse se nsuo no me ka se niti osi bibi ni na niti ye ne ya eye ne ya no na ma me di nsuo e de ohuru niti mo ma no me ka se afide niti no odasore ye be ni na no se eye no. Praise the Lord, Papa. Pacho nyamishira na onye okesie asem nyina ne sedana na dwuna me ye odu no na me jale papa na me mfinyina hwan ene se papa me sondaye yedi kana kraman akabe o sidani ebrebia ne me mamunyina. Praise the Lord benem sa wajem so say hallelujah de mausida for cry aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida beremunie erade nyakopo soma me samemra sani difo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare aware seye eduma seye edoso ne ni pentimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso nyankopon emfi ni ma enti ye nyankopon no ontime nyi ne ma biomu anha anase nipa bone ena amanya kupon emfini mab aniti no nyakopon asoma ne difo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyamemanya hu ahintasem nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emrew ba bibia da wo hyeme anasa utie mi efibiara wo so obedu wadanse enti tie mi anasa hyeme life ewo so. Amen. Sida awa shefo ni sida awa etiefo Nyankopon shira mu pi. Amen. Ne dodo no so a mo follow on Facebook ene YouTube. Mrebia ye ba sida awa so a. Mrebia ye ba sida awa so a. Ye ba sida awa no so a. Ye ka kire mo se abrabɔ no
baby edu bia no ensay. Yes, Lord. Say wa pomoden ensay. Say wa dwuma sem ensay. Say wa Kristo som ensay. Anansa obabi a wayɛ den wawo no ɛna bronsan fa no nomum bibibia no ho a asɛyɛ sɛ ode obɔmɔden asɛ ode oba no ne haw ne na manneɛ no bɛba Awurade anim a Awurade ɔbɛyɛ o. Amen. So one more dance among food. Yes, sir. A sida our yao. Yes. Or say one mere. And one a dodge. Yes. And or the TV no radio no yes. Or the to data. And or the day or the follow yang Facebook. YouTube. Would you me sem so the bomb fire? Yes, Lord. One more dance here. Yes, sir. Also foul phone. Na fra wabusu ni bi o baby wadanfo bi onua bi na kire ne time no say time no dia ayam mienu eye enwum na 9 o'clock kosi 10 o'clock e free duada e kosi ni fiada e na homa che no so nonum e kosi no nsia 5 o'clock am to 6 o'clock am and no see your 1 hour from Monday to Friday. Now on follow ye. Now obenya adanse. Amen. Oh send adanse si twegu. Ma me fa sa akonya so na me na wona. O say one mere no wadaje na oba God of possibility God of possibility prayer festival. 2 days Jumadia. Yes, a March edition. Most say Mumbre free chire ne bench a buy. Yamishramu P. Amen. Was say Mumbre and buy. Amen. Yes, Radin Yanko said, the Mudia betu Radin Nimino, and Radin Yanina Mamma. Now, man for Asha say, Fred, the God of possibility prayer festival. March edition, yeah, you now, Chimpo, I'm of Asha say, dear Mudia. Yen your back on Saturday. Obi na so ne nsabaye. No hu ade yi. Dabi. Aso Saturday dem ho a. At once na ni no. Na una de. They say baby an mpobo awo. O de two baby onu akasa ti no ko. My God. O bisa so we sha atade hin no ka. Wo ha no nyame be yo. Amen. Wa mane no nyame be yo. Amen. Na de ti na duada. Ye bo modern say ye kwa dance kakra na mo a enene dedika mo hwe ana so ta hwe ya so abamabu ene da so nyina asa ye di hye nkran say onyame aye som no Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon. Yes, Lord. Oda so eye juma uti dance. Yes, sir. MC Arazuka Bema ne mrantie no Nyankopon onhyira mo. Amen. Wa ma dwumadi no koso. Sanso so ena asempenipa mo sore pe na magya baton na maye. Nyankopon so onhyira mo. Amen. Social issue no mo so mo bom homoden nyame nhyira mo. Ena ye dwadade de ya ne se na wotwe ncheba. Anso emonsem no edoso. Enti wo ba bia wotwere sem no akọ Psalm 37 verse 5. Kebejina so na ede na watwe na Awurade sa ye bompa ye kese miensa enti frobi no bi so frobi se owo nsuo bi a ebia nane da edi kan wutie se wa wate adanse no fa wo nsuo si TV no enim sa so no owo documents bia na obetime ede agu TV nanim na sa obabi na obonofo no person fa no mu sa wate adanse bi e bae o se ne ba no kra se nyame bi ani ho suku kra won ko bi eye ni pictures ne ede to TV nanim that's right wate adanse amanfo abrochire die abrochire okwa no otwa hwe ntimi nya adwuma 10 months ohun ye Facebook se so ye adwuma oni si twere na wo no so osofo Africa na akono no how be ani no so okonturu ho a osofo sasa bi asan say free free hin san German ya mede ne saka ba konso na fra ukuru no o yire no Jesus nya mebe ye amen osofo abai ansana osofo Emmanuel Jebe kan Psalm 37 that's right dia kakra na akurahye nsem o kan che obi o ha word so say on fa no ho hye first sumpa first and a sida awanu dia na wo ka kira adefo Bishop Awurade Shira dia ne sa say no pa no kwasam say ye hwede wiase kona abambu ankasa aba titiru
a Christopher wa bomb pie be about 10 years 5 years na won hu hwe but the American 2 amount for any a GD for ne say onyankopon apagya ne nsa na ode adom na ho tuifo bi a awurade de ne ye adwuma na se wodon ho beto onyame asem so na wan we se enipa na wutie no na emum awurade na nam no so eye adwuma won so so benya wadanse die ti meka form ma se anwumre bi a we di adanse we kura de emu nketwa na hotie na etorabu ehye yenkuran enti se nine bo a anano nkono bo a kwesi nondo no unu abusua nyina momfanto sompa na sida awa bedi aboamo awurade nam so ye adwuma na homache so de no papa na no ma me bi frɛ wo se ono na adwuma nyina asɛe na adwuma okwa a ɔhyehyɛ nneɛma ayento but ensuo na ɔma de si won no anopa obompa ya okwa na ɔde bi apete won sesi wo se ne dwade ne apagya a esi wo se program a ɛbɛyɛ biem no ɔno ankasa be free konongo no abaha no no ɔde nani abɛhwɛ asase no timi de me tu obi bia fo se enkachi esna bebu nyina wo se dua na achia na nso nya dai emu ye awurade hye obi bia for the woman say sa breni petima ye den etoda baby bia oton ade akro ni petime ko kina kansan go no kwasem say oton ade ma ye nto obukura timi ko ye bibi go etoda ye wonu mebu o kɔ no hu dia toda o ye ogidi nya wo boso mpae se bi obekɔ no obi di bibi akogu o mu na mfa mu timi obu okura de ode apeti ho no wo bekɔ no ade na ye dey enu ti na wo so se midan nsuo ya yesu moja odudugu na say ade no bishop we kai me woman bi ana okokwan so kofa niema we asemu a check akra na oyare osole okokwan so ba ne niema kra ye nto obepie wanim na ye bompa ye say ya ena so obi bia mfa nsuo man tu hira nsuo no su wie no ena so mfa nkopeti ne fie asafo ore fie asem no bishop mama no ko Nigeria kwa so na ne niema nyina besei sa tie ya asore ena awurade ma me hu se ne fie no no aka se osimu no obi di bibi akɔhye fie my god na ono de vortic nsuo no mehira so ama no ɔkɔ onko hwie gu ne fie na mehira papa na ɔde kogu fie hɔ no na fie hɔ apapa te sɛ sebi obi a watere kura se pɛ sɛ emere efifi ba te sɛ mre no mu bobi tudi ma yeti sibire domo kankom twia wo no sɛ na sase na sɛ pai no sase na pai sa afi de ɔmode ade ehwe baabi ade na pai na bibi na hye fom ho a epia yeso mu yi ade no wi ase mu aboa kramoa ewo na nipa na chechere tie no na ese ne niam na ese no omu yiye omo hye no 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 eni gradie ne koso o sanye sika sa ko Nigeria kwan so bi we as one pampa wa wo mo bo bibi wo enti ye bompa ye dedi kan osofo Emmanuel Eje be kan am ye ntie o se fa wo kwan hye urade nsem fa wo kwan fa na wo twe ne hye urade nsem na fa wo to ne so na fa wo to urade so na ono na obeye ono na obeye amen ye di kan bompa ye nyame a wahwe ye so ama na wo twa kwa pro asa beto ye no ye wa no da san Nyankopon na se open your mouth and wo Jesus ya da pass ye show na ko nyara ka to ya tonto ya salaba pusa ya ma sa da ne ka ya na da ya pa ya show na wa na da radu wa tu ya ne da wa si o ye pa da o te ya so ya dia wo show sa da o ha ya so ya dia pa show sa da o ya na ya do na se wa ye ye papa ye pe ya kesi papa na se na wa tu ko mo ya kawo papa ya ye kawo papa to wa si na wa ye na wa pa sa ba ya ba ya ba de sa pa le papa le papa sa ya ba ba ya pa da ma se ba la ba bo le papa le papa le
name of Jesus Christ. Prayer number 2. Ye bomb by the Sumpa Media, Nitera One Media, Radensa. Say ye peja. AM Fidia, Yaji, Juma radio stations, a Hudo TV, a Utifia, also so Utime, a Shebi, no near Bompa, no Winya Danciano. Yes, sir, rather said now tree, Yamea Passania Kesse, and where Juma your for management board, Jesus, Yamin show so, or bonnet furniture, be a rat, oh, Shishan and our Chimutia, Nipatia Jumaku, a rather pengu, Yamin money bound bonnet Kesse, Sumpa Media, Netera One Media. You are in a bomb pie. Jesus Christ. Already a peja Sumpa Media Netera One Media Bow. Yes, Lord. Now what we the Jumako show, sir. Amen. And where Juma ya for Jesus. Frano pa. Yes, Lord. Ekosin na najo fa. Jesus. Obibi odi Juma so TV so. Jesus. Na ahwefo ne tiefo hwe. Na omode cheche wo re. Yes, Lord. One thing. Jesus. E fa hode bra wo. Ye de onyina shawra densa. Amen. Na what we nyame tumi ne nyame bambo nya kese wo won so. Amen. Ona ochinchim fidie ahodo ye di fidie ni nyina hyehyɛ Awurade nsa amen Awurade apasa enya kese amen ni ton hyire nso gwa fidie no so amen obonefo ne hyehyɛ Theatre One Media Sumpa Media ye break it out amen we break out 3 times we break out we break out we break out. Amen. Amen. Prayer number 3. My God. Also for now, what train cheba. Aso niyama etoto nipa ebusuya. Obeti obise nikunu kwa ba wama. Obeyere kwa ba wama medu. And then I may drive from buri na me saneba. To baby a tanka. Obi kunu obeyere. Uko shase na accident this year. Ho nyina she. Travel ni meeting na yete se omo hyehyeye nyankopon na hu omobo osofo na wotwe ne nkyeba ehu nsem no doso wo ye bompa ye de ye ma ye kuru ye yire ye aboafo wo ni amanfo ma unyuma ye fo ye bebre obi wo ka ho aka ye bompa se na wotwe obonefo no hyehyeye any evil agenda any evil plan Awurade Yesu ya mebusuya wanim na wotwe ni ye fiba ye different ye fiba for ni hyehyɛ ye bia penguma ye Awurade penguma ye so demo Yesu na bompa pray for Yesu
Jesus Christ. Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Obone fo ne hihye ye bia. Obone fo ne hihye bia. I break out. I break out. Break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Mo Facebook, YouTube, nyina mo type I break out. Oh, bomb say na what you were different nshira. Yes, Lord. Yes, Lord. According to Deuteronomy chapter 28, verse 1, or say Nyankopon ebe kan ho were different. Yes, Lord. Different be nshira. Yes. Na ofiba be nshira. Our juma kwa urade kasa urade on kai wo na what you na what you no ma o mesu sem o ma juma so okuno o yire obi epi o tuka on fa nshira mra. Nyame to nshira go so na what you bia wa no na bomb pa. Jesus Christ. Amen. Amen. Ye bomb paya culture rade say. Yes, Lord. Ye peja o my Ghana. Ebe rade enim. Yes, Lord. Nyame mo man ho ban. Jesus. Efrim penyemfo. Yes. Opinion leaders. Yes. Emo hemfo. Amayofo efri president so and the minister. Yes, Lord. Members. Nyame mo wo ho ban. Nyame mo won. Nyame to insurance go my Ghana. Jesus. Ya do my Ghana ya share social rade sa. Nyame to super. Jesus. My God. Yes. Pray for Ghana. In the name of Jesus. Jesus Christ. Ya do my Ghana na wotwe share Kristo mojem. Amen. Abra ya de ya fofida independence we enfen shirambra oman. Amen. Yesu temo. Amen. Amen. Ye bompa ye mienu abom. Yes, Lord. Obi bia waso da ye bone. Obabi ukru oyire. Ye sign da ye no any evil dream. Break it out. Prayer number 2 wa wo yare. Yes. When it da bibi so na watwi wakoma so ade. Yes. Our heart desire. Yes. Ye bompa se rade kaye na watwi yakoma so ade ni bie wa no na bompa. In the name of Jesus.
Jesus Christ. Amen. Amen. Mo Facebook ni nyina so mo type amen. Mo hwe TV ni ye numbers ni miense ni nyina gu TV nenim. Ye sane out ebia Monday o pese ye no bonfire. Obetime afre ebia wakoma so ade bi mo tie radio ni nti na ya me bobo so na mo hwe TV ni ye numbers 3 ni nyina gu ho 0557 0557 000 967 and 0557 0557 30 90 80 and a number chat was 0553 53 89 and son of me bompire my memompire and so and o documents in the sunyana emo pejana me no empire rather me show to me no was some hoden send nipa bi a wapeja nsuo anase documents nyame to me koso amen nsuo yi enani yesu moja amen nsuo yi enani ayarese nsuo amen nsuo yi enani insencheni nsuo amen turn this water into the blood of Jesus amen the healing water amen the miracle water amen the name of Jesus amen na yabompai isu di odi beye bia enya adwuma na enya nsenchene me frɛ nyame nsenchene me frɛ adanse amen ego documents bia wasomo amen peja o yesu dem kan amen 3 times amen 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 nyame shira opi se wo mbre na wada je di ti sidawa Monday to Friday nyame ya aduma the same time o kire be hia na ho ma che de na so nyame ya adwuma sumpa first service 5 to 6 obeti ma hia ya na asofu yima bishop na ebusopanya makwan se ne yenim sa asante amamre no obi ya dihia na so obi yi no ofrimu a se ebusopanya ka ho ase yam se ebusopanya mo ho na me won cry me drive be ya na wa send me message say na won kwa say yetimeka ho asema na say yantwema bushopanyi nyai bishop bushopani nanu disi abetu dwa nyame wa ekina ayo ene ye fense ene ye hu say sida our for no ahye ye friend tuntum no ye papa ye friend say asofo no baako ochina nyame adoma yede de oho nyina abetuja amen o Yesu Kristo demo amen ye friend say nyame ayede abefa ebiko heaven so nkogina home maamefo no oma dro mu fie so ye so no ba de hu ya ba aya sofo no ba maame na se na membesetie no obi ye dihia so panyin nyanka yi ho asema obi an ho kwan se otibeka ho asem enchina ya masa osofo no ye ma no hyeden ene abusia nyina nti ochina ye beto aso ye bese hia ewo Sumpa TV so ye free so menye wa fidie ne fo ene koso na hwe Sumpa TV ne Sumpa radio obi biara me do hye Kristo mo jam obeda ona ba ye ode amen bye bye.